nonsia abogana de shimama mamuni na dwuma makwaba eba Ahenkan 93.3 FM so ebre aso sensema dro esi omemu yesi adwana anwumre yi de baba so mu sanwume nonsia akan kase de esi doso pa ebi ayedenam ene se chema wutumi aka acho no nyamfo Canada Japan se wanhwe no hu ya obema police fo achi no na sansusu ena opanyina pepenyi wo pre ma panyi dibre se kwantonkre eyo owura alankwadwo kyerematen na opanyini kyem se watete se MPP adishima ni bi ne mo kyerem so omne kwa kopiemu ewa asende bia na oso wa ye krado aban entua contractor wo achim across oko agunasodo kwan no so ontua ne ka nanso enampani bi adoruma contractor basaita tituni across Nazareth wo mu siesie hono mo na madina mna sebadwani enro ye kire course wo no #occupy BOG no opanyin cheza ne pompo paaye watotototo nse bi mane Ghana man panyin ni aban mu panyimfo a sanka se odi to odwa no wode ho acha opa aba awrewosem esi school pon ananto so school ba kumu school pon mom kafra ewo emfifi mantemu ene se osuani ba ko level 300 da osua ICT na wom koto no so ewo ni hostel wasan ho amana to nananom ewo nsiedo yamane boni ede amane ne bebre yen na sanso ana ayabadwa komre se nyina modi dwumade ne totua esuo mekire eno eya Electricity Company of Ghana adwumayefo ni binomo semno kasiezu kopiemu ewo eyegomua East Mansini mu a wonomo akoto ahye eyema bi so wone ne ba omadu omo mpabro wei ene afufo bi na nyume yesi adwade ba besom mo se enyume nonsia akan kase bomoden adi achi ewo Facebook live obehwa Ahenkan 93.3 FM na do adwenche no aguo no mo ena afi 0533898915 eye text message sanso eye WhatsApp ene yen shada enche pi esanse wia commentary Barcelona ene FC Porto sports fonso edbeba abetena se ato so na Akenkan fo betienka ewo Kasiemu eye me kwaku anin kusi bodumene adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanim kan afe Ghana de shimama ensam no emu enkyeremu eni Ahenkan FM yes ensam no ase ediamawa eyamanwosemu ene edu efri ase na opanyina pempen wono ejina se kontonkore no waprem na se waprem apanyi dibra no ewa afimpinu ene aduonu enan abato no mo eye owura Alan Kwadwo kyerematen opanyini di nsema wodo de ababetu dwa kyeremu se wonam na wotete ena wakenka bi so wa be fontentan so wahwe bi so kasamfonyini awodo eso a wate se wosoafo no ena eye Minister of State ewa Ministry of Local Government Decentralization and Rural Development wonu kwaya sanso ya mra shebadwani de made sho mo akuapem sa tabato mbesua so ewo ye na poe mantam ya woni manyamfo osai bonsu amu adodo na ata no friend se tantu friend se obi amua wakwakwo dikita hu bi ewo eye kasamfonyini bi so awode akotudwe kyeremu se Oruala Kwadwo kyerematen MPP amanyoko ni betimi de na kwa asende bia wo gyresidi a wasie se empempe yi wayi ni wafri MPP amanyoko ni mu na afi obaba prema mpanyi dibra ne se kontonkore no wo kyeremu se MPP amanyoko ni betimi ensoso asini kwan ema no nyasa akonya no na eno ana Oruala Kwadwo kyerematen de anu ye ede ba a wo kyeremu se wan no wase ade na obi amu asusu gusu a wakeka no sansama wakeka no ochese oni nyina so bia na wochemu se ne kasa emu no ode tudwe kyeremu se ansa na omobema kwan ama adehye no mokrampo atimi agina apre frankatu bradibra wa bibi amanyoko ni mo no wanuma no omobapiri nyina do monsa ehyanti ase apam ase a eno kwa MPP amanyoko no wanuma mamra omode bo eko no eban a wo article 13/7/F no wo kire se sansem yi omatintim de agu anmo se wunya edon sa hyanti ase apam na se pe wuni wu kwan se wugina na wo pre eye mampanyi dibra ne se kontonkore na no Oruala Kwadwo kyerematen kyeremu se dabre owura obi amu anu se bi amamra na wono wonimu ono ne de no ansua no Ghana ha ana okosua firi hine wo kyemse sansem ni nyina no anya no kore na so owura obi amu ane MPP apamfo na ye krado
se wanu mo ebekọ asedi bia wanu owura lankwadwo kiramate wanu so yemranim ni mapa wanu so ayakrado ese wanu so ebehia omo ho na omo di abani wase empempen ekuo na gasankasa kwa nani abe ne ho yi wase kuo no wone mo etonkwanta omapai etie bia mu pa no mo hawo anything. I'm very disappointed in Obi to say Obi Amwa. I mean, Yakitwa, we are lawyer. Now, who be called to side they say, me don't go. Anna Yako contest, and I may say, oh, say, my sign, baby. My sign, baby. Me see my yim more free coon. What I say, Obi a mini cool movie, you know. Who will be chasing me outside the party? Obi Amwa, what you are? We a minister. We saw your lawyer. 1 year and Papa Beer and you say, when nobody actually. So, a lawyer, me so be a lawyer. Yes, yeah, court. Ayetiawa. Waya mlanim ni amesumi ya mlanim ni ti mlanim ni tu mlanim ni score to otemuani to otemuani ni momdi asam no judgment ni nyina de to won ma no obi ahunu ba bia wono so ede ne kaka bebo enti opanyina wote ne nkan wono wagina se kontonkra wo pere mampanyi dibra no wafipinu ne aduonu enan abatuo no enso emu owura Alan Kwadwo Chirematin encha ye bia nanu memindai enonum nyamfo Canada Japan asin central mra shebjani a osan prese obeye frankatuni ediama NPP amanyokunu ekoye showdown walk ewokumase na showdown walk nase okansempa oka Dr. Bamian wasem eka ajaji fo ho asem oka wuntumi en wasem empenifo bebre oka wom ho asem alantrematimu na oka wom ho asem na ebidie na eyiano ebidie na ye eja ena otoma wom na emu baako eye chema wuntumi odija ezanse Canada Japan ka chene se wanya de oye ye no na okoso ye se obe okoso akeka kansem akoso aprepre na okofum se fum obema na so aye hye papa Canada Japan wi showdown work no ka asem we wi ye no efa chema wuntumi aso na se me na ko we be kan sa chema no okay na mati ontwen obetiminka anche bia ne hu se chema wuntumi aye flyer entansi enso chema wuntumi so be press conference ampampa ene o the press conference no ehye so ekukumase a na anya asem getwa na emu nsem se pinso na press conference ni mu ena chema wuntumi eka se o ka che Canada Japan se wankana no antum na okoso ya kachi a ono chema wuntumi obema police fo achi no ne ya lokono ewo sel na nabusuafo be hwe na ye to ade kwantumi ye be fantokuam ena de ama no chema wuntumi on Canada Japan okasa woka ne ade bi obi eye bia no anu ntumi nsel le mo wa okasa woka obi agimi manumi ho se me wa MPP mo ye nkwasiafo kwan a wo fa so a wo de kasa mechrew aye showdown ane ade no ene mani ntwa sanya sa na utrati mi bie wa meme ya chew aya futuo ena me de mawo because why sa ma Ahmad Sure emoni ade swali asa hwan no omuni wiase bio enti de mesra wo ya yini say free na koi emano anya sa don't let it be that chema wuntumi aya santimantem ni na dwomteni penima NPP amanyokunu nene ena muti ye wa fancy ho chema wuntumi sensem gu ne mena se pa wa sapotro no ento ye wo eno pugu ho no mo ba akonso asande peso ene se abra showdown work no koso e wa santimantem kumase Canada Japan e kan se an chema wuntumi wa hye bie radio station wuntumi TV wuntumi FM wuntumi hwanwan eno wa bie ne bebre movement TV movement radio wa bie no asantimantem no nkranse twom ena wom sore na pa wi anwumire nkofo te so ena wom twabo MPP mpenifo bi twabo mpenifo ena Canada Japan ka chense se wanya radio na TV na se nkofo betena so keka nsema tumfu trogu nkofo ni sa didi atama onhwenyan eno so chema wuntumi yi na no e wo sa asem no se o ma Canada Japan o to ne nchia se owanyina so bia se enkofo bia tena ni radio so anana adwumafo bia tena ni radio so anana TV so akasa tia NPP pani bia onfa sa nyina so ne mra na ono ankasa betu anomo ama ne mrante na wom yadwum ni radio ni TV sa odro no so wom agya isa de no eno so chema wuntumi ekoni sei afutu a mewo edema menua Canada ohena Japan ne se me wuntumi nya obi a madidi obi atamda enti mini din atem wo ba bi ada ana wuntumi TV wuntumi radio movement TV wuntumi radio Accra anya de nso se obi anso so mema kwan mu obi a didi na atem na so obi akasati anada so odwen so o prover
ɔmfa de prove bia wo bia no ɔmfa mrɛ me adwuma no yɛ me ame de abetu ho anam na mmom sɛ bia wo de emotions ɛbɛka sa yɛ yidie saa de no yɛ ade a Ghana fo kyerɛ sɛ ɛno de wo kasa dodo enti mesra wo sɛ bibi wɔ hɔ na sɛ wo sɛ wo yɛ yipa nya pen drive na sɛ put it on document and give it to me wonu aketewa small boy metu ho anamon ade akyerɛ no kra no ɛna chema wontumi ɛsan to so ka biem sɛ afi owura Kennedy Japan san ka wo showdown work na se sɛ afimpinu ni dunsia 2016 ɛnyɛ ɔno a enka santimantem abato nka betia ba fom ama NPP na nso no Kennedy Japan de ne ho jim bɛyɛ campaign nkofo bi bɛkasa ye ɛma abato no ɛkɔsoro sɛ bum ɛma nanado di nkunim bum na no na chema wontumi eyi na no asasem no ho ɛna ɔte sɛ ɛno de ɛnokorɛ nanso na nya wonko na woyɛ sɛ adwuma no na yɛ dɔɔso ɛna yɛ adwuma no ma abato no epagya ayɛ nanso afimpinu ne aduonu de ɛno nso sɛ wo ka sɛ wanfa ho amebɔ wɔ mo ana wa mɛyɛ campaign bi nti abato nte kɔfam no ɔsɛ no de no ɛyɛ COVID-19 yadeɛ bi ɛbɛbɔ mu ɛna ma 2020 abato no ɛkɔba ne saa ayɛ nanu dai ana mete sɛ menua panyin Kennedy ɔhena Japan wabaha ababɛyɛ ayɛ showdown walk na no ana ete sɛ ɔse ɔno na 2016 ɔma MPP Ashanti region yɛ win yɛ no kwasɛm ne sɛ na ɔka ho but ɛnyɛ ɔno nkoa na bɛbɛyɛ adwuma ɛyɛ obia wɔwɔ Ashanti region bia ɛka ho because na asɛm a wɔka ne sɛ esan sɛ 2020 no wa manti ana yɛ vote so ɛte yɛ ɛnyɛ no korɛ sɛ 2020 no yɛ vote so ɛte onipa amuti so kasei eya santimantem ni na dwom trenipa ni chairman Emma New Patriotic Party NPP amanyoko eshu rado ma onimnyafo Bernard Entwubo Siaku aka chairman wuntumi jamu ana mochiche muhunwi oze omwana chichi wa muhunwi o chairman o me chairman me so wa santimantem no ede me chairman so wa santimantem na NPP abansu na ebu oman no nano na da MPP abana idia I don't want peace. I don't want peace. I want problems always. You want trouble. They don't come move by force. Or your party be chairman. Onye asantimanta mu as a chairman. To onye me chairman. Can do room by force. There be. Chairman want to me. Same who am I? Awusiafo na yadaso agiremu ewo amanyosem enso emu ma yemfri MPP osoro kokokwa yeko na akache na yemfri ani enchemu enso ewo National Democratic Congress NDC fo wonom so aso yey na enra wode wo ye kyerɛkyerɛ bi hihye aso ananya asem ketwa won kabupuni mantam a na edin da so ene se #OccupyBOG ni nyina ne se omaiska kraba tan no wonom ye oye kyɛ ne kyem so omkɔgye wonom abɔso no monsam asisi omubu nyina no oma yidi agu onom de ama ambrado no netua omaiska krabatan no ahunisa da bi sabio enwema bi a wo ya enkoye nti ana magane esikasem so entimi nyina brane na wablo ye chenu guso a ekoso onom rase badwane de made hwe omo Madina abato empesua so na eno eye owura Francis Xavier Sosu wono so no odimu tintiman pa je se nya asem ketwa na no na jasem twefo bo pini opanyin no omne ne bon komo ana opanyini agusu a wakasa na yahudi ayeye na chese enkrankasa na ejimu na enkrankasa na waka no sabio wana otiase kyeremu se edidi atem koten a chese bi wonum kura asem bi wonum asabio ya no emu oduru pantimi nkoyanum anya saka ebeka ensem oka na ani enyan anya asem ketoa na sansem we ya okeka ye no anam so amanipa dodo ne bi no mo kyerem se na mase badwani na wo kasa edi ankwa de be mo otima keka nsem se didi mampanyina tem na sabio edi na busuafo kura ne ade be frafra ide anu oden na ne sayo so no sansem amanfo akeka ni nyina no opanyin no aduru nanim na panyifo se sumye wo amadwendwene opanyin no kyerem se asem a okeka ye no ono akasa wagye atum a wahu se ensem no ebi wonuma na ani enyan na nsem fata se epiefi nanum enso eba na wo kyeremu se bibia nkoka papa ande gradade ko ba ye nyina ne se o hwe se de na de hye mo ni mpesua so ne Ghana ha awunyehia amanfo ekom ni awocha amanfo ekom na
no ono akasa so wone ye nyina na tu o man mu ya no na bi e fa ne ho no na che se ade sesabio aka na koma pa ha no de o man ne se bi kon e ha no e bro so etu o che se sabra no wode yawo e na che se wode ekasa ya eno e ma ne koka nsem bia na hu enya se e wa se okan ne sa ya so nti wode nsa to nsa yam kotodwe gu fam tawpa di so e de kwade ama eye mpanyimfo atwetwero ne ani ntini tituru aban mu mpanyimfo ene ma mpanyin won ma okeka wote so bibiara asem yi wobetie be ha ne bia no wosre ojatoa onipa kro onfanche Mecca said, and that day was out of character. Dana Mecca no demonstration ye koye na ebufuna na one depend when run and be na ye expressing. But obviously, when he said that would not be a good example to many people. Ntina, I mean, you be kind the chow party about say it was completely out of character. Na obi biara or feel offended by his statement. You know, just find a place in your heart to forgive. His answer, na ebufuna never very very high, and I've retracted all those things. Watch ansem ni nyina so asan wi ase de se wan kasa o ya de na fom so ba ho na hunu na ogituma ya na eye pa na enu achi no chem se obegina sa akwanya we so na waka kire Ghana fo nyina titiru Ghana mabunu asemu obi amfa sa suban ne sa sabi kasa hunu kasa tantan bi emfa nto ne tekere maso o chese enye ti mu obi aka so enam na se badwani kura no na no keka kansem bi senti no meso so bekeka bi anya hwe wo so wosre pa sa suban no de so bi aye na adwe so obo ntimpo no obefa bi a wo se enye onyimfi ni mu na eye fomso ene baaye nyese bi asabi ebo apayo Ehun be here say you bet you say na ye nipa obia won ye fe no ni tolerance level no matter how prim and proper you are no you can have your make or break levels na as I say we craft me boy nyina akoko say obia say bi obia nim say o we de oye boko o we de onye basa o we kradie you don't nim say oye Christo ni ka okanya mesem you can get to that crescendo obetimi edu sam pempen so a say ebufo craft me over with me exploding in that manner no as I say no cry body na because most of the young people are young around and you'll be very reasonable under those circumstances. Ghana Arishmama eni awuti ye eye Madina mrashe bedwani enkabuni mantamu ena abatu beso yi ebutuo Owura Francis Xavier Sosu ena wote ne nka eno afi yantoa ensam ne so me kwapo ye mantamu na me ka so asugusu ya wutie enweme no nsia akan kase no ewo Ahenkan FM what wasum papa no na epoya mantamu omafo sabi wo mutete radio pa na mo amuta wo mpotam ya no mo bete se na nsentam beye bosumia be no na ekwan titru across bia efe no Nazareth na ehonyanyanyanyanyanya na akwantufo kam ashankafo kam wo mekwaduma kam obiafo no ma na no hono tese de aboso so pan na hono se popofe esansa na honya na ense kwanya ewose efa so ekoba abribia na eno na wotwe ya mu na wotwe wie ya fiada nadwo ade be chememene da ene aka sankasie bi kwa kotintimo ma be yansem bebri ama across Nazareth na ka anko kama na nyame adom empenfo awurewure mama amane Ahenkan ni usiensaka kire se mrashe bedwani onumnyafo George Kwame Aboaje aka Oluwa na daruma eni empenfo bia daruma contractor na ba site across Nazareth won kakram se miken wo ma ya mana to so se prom enti bra Facebook live obehwa Ahenkan 93.3 FM na wabehwe se de hono ma ya kono ayefe yaman boni nyame akoa solo na so de nyame tinimu pa solo majo mini abema mejo so mo udi miensa ni na cheso ni papa ana onye ni papa mo solo yada se yensa kan na nwumre na across Nazareth yanya ne tie nya mfoni watu mfoni so amane yen matiefo hu se mfoni ode baa no eye hemfa de meken sabepepe na tie ana fumso bi obabi yo mema Ahenkan atiefo na ajo ena nwumre ede ba chem across so eye no kure sani awoka no beye nsia kakra ni ena eye achem across so
de fie mu a de kɔ ɛyɛ ne so aduro ɛsan so dan w'ani de akɔ wura mu wɔ dansa ne nti yɛtwa ne mfoni a nti ɛyɛ akyemɔdan a de ba bɛfa akɔ so de kɔ wura mu wɔ agona so aduro ɛkwan a ɛda hɔ nyame yɛ adom ɛna mpanyinfoɔ ɛkeka nneɛma nyinaa de sie ni sampa ɛkwan no sɛnea ayɛ no ama ɛyɛ ɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ kwan no so no abrase kakra ɛsan sɛ ahyɛnkafoɔ no ɛna afei apasenjafoɔ mo nam kwan so no de biara da wɔn kɔ a ɛyɛ ana ɛyɛ ɔham ɛna afei atem bibi nkutu nkuma na wɔn de ma ɛyɛ aban a wɔte ɛyɛ akonnwa so mfimfini kwan a anka aka no obetumi ɛde bɛyɛ simebiasa ɛde atwa ne nne obetumi atena kaa mu a bɛyɛ dɔnhwere mmienu ɛde kɔ ne mmiɛnsa so na kyerɛ sɛ wonya nkonkudu baabi a wokɔ akɔdu nti na ɛha adwene yie papaapa na nana deda wokɔ akufo ado ɛsane sɛ na ɛkwan ho nsɛm ɛwɔ Ghana ha da na akoma so nti no ɔbɔ mmɔden ade kɔntragye ɛde hyɛ ɛyɛ Midwest nsa sɛ ɛkwan ɛhwie be bɛyɛ mfinhyia bɛyɛ mmienu de kɔ ne mmiɛnsa so deɛ na wayi ne nsa ɛde afi ho korakora na sɛnea ɛyɛ akwantu nso ɛbɛyɛ akɔnɔ ɛwɔ saa ɛkwan yi so na Midwest saa ne nneɛma ɛde bebu ɛkwan yi so ɛma kyerɛ sɛ sɛnea mo amudi ho adanse bi mmere bi a na ɛkwan yi deɛ Minister of Rules mpo ɛbɛka sɛ Ghana afanan baabi biara ɛkwan a wɔn yɛ no ɛyɛ Midwest ɔde n'ani ɛbɛpie mu ɛwɔ akyem across obetumi aka sɛ Eastern region ha na Ghana ha deɛ sɛ wɔpɛ kwan a ɔmbɛtumi aka sɛ ayɛ fɛ yie pa mpo mu nwie yɛ a ɛyɛ akyem ɔdan ɛde kɔ ne so aduru ɛkwan no ohyepu na yɛ fɛ yie papaapa nanso obi ehu na esi yɛ a kyerɛ sɛ pete bi fi soro abesi a wɔn ayɛ so atintontan a wɔn ɛtetɔ mu a kyerɛ sɛ Midwest ɛsesa ne nneɛma nyinaa ɔdi do a kyerɛ sɛ ɔde n'ani akyerɛ mu ɛwɔ baabi foforɔ a ogya yɛ kwan ɛde to hɔ yayaaya na nsɛntwerɛfoɔ wurawura mu na kyerɛ sɛ na yɛ sikasɛm ɛna kyerɛ sɛ na ɛnkɔ yie ɛwɔ ɛyɛ aban yi ɛne ne ntɛm a nti a ɔno nso ɛsesa ne nneɛma ɛde kɔɔyɛ ɛsiane sɛ wayɛ adwuma no akɔ akɔdu baabi na sɛ sika mma a ɛtwa so ɔno nso twa so na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛbɛhyia bɔ ne adeade ɔno nso ɛkɔbɔɔyɛ ɔde bɛyɛ ɛkwan no ɔkɔpɛ ɛbɛ foforɔ de na ɔnkɔhyɛ no tutuatua ne ka nkakra na sɛnea na ɛkwan no mi nua bɛma woka no na asɛ yie papaapa titiriw wofi ɛyɛ akyem ɔdan ɛɛba na wobɛpie mu akyem ahyia so ɛde w'ani akyerɛ mu ɛwɔ Nazareth wɔn nsa nifa so wɔ saa baabi wɔn asi saa hotel kakraka no ɛwɔ no ɛyɛ Mr. Alex Ejei ne hotel ne si no efiwa ade ba bɛpie mu ɛwɔ akyem akɔ so junction no so mekyerɛ sɛ ma junction no so no me nua bɛma na ɛsɛ w'ani na ɛnsɛ sɛ yɛ ka kyerɛw na ɛkwan na tete apansam ankasa ampa bɛyɛ sima numu a wobɛtumi de atwa no wobɛtumi de bɛyɛ sima di asa ɛna ɛde atwa fi ɛyɛ Nazareth ɛde bɛpie mu akɔ so na ɛmmɔbɔ ɛno nti demonstration akɛseɛ ɛnsɛm amanfoɔ ɛkaayɛ mokura mpo ɛyɛ ahenkan ɛfɛ yɛte sa yɛ nneɔma nyinaa de bɛgu hɔ ɛbɛhwɛ sɛne ɛkwan na ɛteɛ na ɛnyɛ koraa na nsɛn na ɛyɛ afei na nneɔma ɛkɔ no me nua bɛma na ɛnsɛ mfata meme ndɛ yɛ twa mu ya mpo na ɛtwa nsunomu kaasa kɛseɛ a ɛbɛkeka ɛyɛ guata nsubona no bi ɛtɔ wɔ akyem akorɔ so na ɛmmɔbɔ a kyerɛ sɛ kaasa kɛseɛ ɛbɛkeka mu a ɛndɛ yi afei na mantam ɛwɔ akyem akorɔ so na afei deɛ ɔmode ayi kwan nti wodaa woa sɛ pii wobɛka sɛ woanya ɔwɔwuo bi a kyerɛ sɛ ɔte kaa mu ba ɔfie na kyerɛ sɛ kaasa ɛkɔ ɔdan kaasa ɛkɔ so aduru ɛna kyerɛ sɛ ɔmode ɔmo kwan ɛde ato ɛyɛ wɔn mfitiri nti ɛbɛyɛ mmɔbɔ yie paa na ɛno mu ɛna mpanimfoɔ ehu sɛ daabi sɛnea nneɛma ɛkeka kɔ no deɛ me nua bɛma sɛ ɔmo amfa biribi angu n'akwan mu a wansɛ ne wu bɛba ɛno nti ɔmo bɔ mmɔden a ɛdi ho dwuma fiti me nda na de wura no kwasi adamekyerɛ ɔnabo George Kwame Aboagye a ɔyɛ constituency MP ɛna afei di mentwa no yɛnya ne teɛ sɛ contractor Midwest ba waba site a ɔyɛ Nazareth wɔ no ɛnya aban ɛna ama ne sika na mmom ɛyɛ MP na atu no bɔtɔm sika ɛde ama contractor sɛ ɔmɛyɛ ɔno mu na anim yɛ na ade hyɛ fa saa kwan so fa ne mansie no mu wɔn ho ntɔ wɔn wate saa nkɔmmɔdi a ɛkokɔ so no ansa na aban bɛtumi ayi sika yi saa na ɔde ama wo na wode adi dwuma no sɛ sɛ ɛtumi fa ɛyɛ process mu nkakra ɛno nti ɔmu gu so ɔmu di wo nkɔmmɔ na pɛ ɛyɛ DC a kyerɛ sɛ ɔwɔ ɛyɛ mpatam a Alex Inkum honorable na kyerɛ sɛ papa yi baayɛ no na ɛtwa so ɔmutumi ɛbɔ mmɔden a na ɔhyɛ adwuma ase ntɛm nti district no abɔ mmɔden a ne MP akekɛka ɔmo nsa ase akekɛka ɔmo nneɔma abobɔ mu a ɔmo pɛ sika bi a kyerɛ sɛ ɔmo de ma no
na kyerɛ sɛ ɔde ahyɛ adwuma no ase a me ne ɔkasa de adwuma no me nuabɛma ɔhyɛ ase nti sɛ wotietie mu a aban no ɛna afei district yi ɛna constituency mpanyinfoɔ adi anim ɛna mprempren ɔmo ahyɛ ase a kyerɛ sɛ ɔmo akeka kasika asɛm nkakra yɛ nuabɛma Midwest asan so aba ɛkwan so a ɔyɛ adwuma nti sɛ wotietie mu di a ɛfi a ɛɛba no emu ɛnhyɛ daa ɛnna na emu no yɛbɛtumi aka sɛ sɛnea DC ɛkasa yɛ no deɛ na kyerɛ sɛ asɛne ma nso across district mpanyinfoɔ ɛna kyerɛ sɛ ɔmo akɔpɛ ɛyɛ sika bi a ɔmo atumi ɛde ama Midwest a kyerɛ sɛ ɔtumi ɛde di dwuma a aban yi nso sɛ nkɔmɔdie na baabi a akɔdu no Honorable George Kwame Aboagye Oluwa nso abɔ ne ho mmɔden a ɔrehwɛ sɛ sika titiri bi bɛtumi afi aban mu atumi aba na kyerɛ sɛ bibi a ɛnso atumi akɔ so a me nua bɛma sɛ yɛtwa ne tia me ne wo kasa yi deɛ ɛndrɛ yi na Midwest ɛsesa ne nneɛma nyinaa ne nkuku nsa kɛn na asan so de bɛgu ɛkwan yi so a me ne wo kasa yi Nazareth hɔ titiriw na nka aka ne bi ɛhɔ kakraa bi no wobɛtumi de sima bebree ɛde atwa no ɛnɛ yi watumi abɔ mmɔden asesa anwea de agu ɛyɛ potholes a yɛn deɛ ne yɛka ne sɛ yɛ manhole a ɔde agu mu anɛ yi atumi ada so kakra a wɔhyɛ aseɛ ɛyi gutters a ɛwɔ nkyɛn a ntua a yɛtene sɛ fiti Nazareth a de kɔpem ɛyɛ ahyiayam ɛhɔ ɛna ɛkwan yi sɛ ahoma bi ansa nso ante deɛ a ɔbɛsa nso ayɛ ɛkwan na ade akɔ akɔsi na kae wo ne sɛ atem akɔ so ba bɛhyɛ fa a ɛyɛ Atwea festival nyame yɛ adom a October busum ya yɛsim ya ne dɛtɔ so ebi nsia ɛna DC ɛne ne dɔm apromise sɛ ɛnkwa hwie be atem akɔ so apahyɛ no enu hɔ deɛ na saa ɛkwan no kakra na ɛwɔ hɔ no deɛ na Midwest atumi ayi ne nsa ɛde asi ho a adrabafoɔ ɛna afei apasinjafoɔ nso ɛho ɛbɛtɔ wɔn yie papaapa ɛwɔ atem akɔ so ɛne ne mpata nyɛ nea bɛma mo yɛda ase nyame akɔ nyame nhyira paa ne amane a ɔde ama yɛ kɔ so afo ani di akyi bibia ni ana wɔkyɛ na so mo yamane boni nyame akɔ solo ɛna to nkrai ma yɛ free akyem akrosso ti Midwest waba ya baabi a na enye Nazareth won de mprempram no kase di ho no wayama na dem prum kama ya bibia ekoso yenda na se ma yenna nana apreku electric asase na oba ye wahye aboa ama eye fidia no boa ama se ehyew de wa na jama won ye nyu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 
enti enei se we condition na asai na pese wo siesie wada romano atonsa de afre no sa so no wasi wudan na wie o pese wonya air condition wo ma tonsa fe no beba no ba be siesie kama enso e de ama wo ba bia wo tie no o pese utu firi wo na akọ ba bi foforo eno nso so ebia wo pese wo kọ no de air condition na ewo ba bia wo sisi ano de kọ ni nyina no o ka kire no beba na wahwe nso akọ siesie de ama kama na ceiling fan so waji hu odin adwuma na chese no so de dan na wobehwe na obebọ de ama wo ama no so atimi aye adwuma kama e de ama wo na eba no wayare na se ufie wonom no wo hye na waboa anyanya moden kanea e wo honom no wo se ni nyina afa hye ne nsa wobehwe no adi hu dwuma kama so e de ama ma no ma konkan kama na o se bre bia wo ye adwuma bre bia da bia obefre ni bia no wono obeba na afi woba be siesie nioma nso de ama oye pa na enei waseme nkanche se uye babunu na wadi finhia eye dunum kopim aduonu anaso wadi finhia dunum de ekra na wokondo se enei air condition wo adwuma wo so hwe na usua anase wo hwe na wayare no so di hu dwuma ne nyina no bra obejo na afi wa kire onani so na timi aboa ma so watimi anya wonsa no adwuma na dati ankwa ma bia na aboa ma so wo nsa akwa no na tena ye no wo wanka bupuni mantamu oba yani akase yempatam ya no mabu mantamu ya atem aye abnase na waje na agwa enso ewo 0594 568 128 0594 568 128 and 0242 73 8404 0242 73 8404 eno ofrenko ntabudi abefre nana apreku electricals ewo so yanko jubli nkose ho yade de ya o yade ya papa na
o na monom na se Ahenkan wa udwun se wa ne oga yare nya wa ene bo se san yare ya me pa 2010 ema yare news nkunim ene ayasabia abu nanso ye wode atiapo ene de atiapo pa ayasabia ba ko atiapo pa no mo nneoma deda fom eye Jubilee Hospital enti oje te ana bibije pe ewo video mu a tutumika fakọ no mo na won be ne kama edi amount Jubilee Hospital oya den se de etie bia no won me pam ne kama amount enipe won mu yadwuma tiomanim emfidi ade hwe ade hu ade tu yade ase ebi wo ho uwie nso aduro bia no ye benya bi ade aka yade kro amana dwane Jubilee de okọ ho a o last stop no enti ko na lab test bi apeso ye odwunso mu moja mu ntesio mu na apeso ye lab test na afin so ebia surgery bi na apeso ya okọ no mfidie sedem kan na ebi wo ho ye be na kama ma oba wa fafuru titru eya mo mfa mo nkoche Jubilee na omommo mo ntrentre mu kosisem ba wo asomdwe mu anyasa ubububu ani gu nneoma bi so a onwo no na wo de ompe ana wie na koda no ode ohaw na ebre no Jubilee Hospital wa chimoda ye frɛ baby amantransam so wo mo ne nchempe e wo dan ne aboabo kwantempon so wadaru mo kai say wo mo gi health insurance aban de ene ankrankra de frɛ 0244575799 0244575799 ana 0241784645 0241784645 na uni Jubilee endi ensawoso na omo kama Time Herbal Center at the Time Herbal Mixture abba na herbal mixture no etri di yade e how pa pebinom wo de okọ Jubilee na okọ test ne aka so wo malaria na o hwe na hwe a kokoto Time Herbal Mixture nunum bi ebe pam yade no kra afi wonu ma tuntumi didi honam taye oya eno so unya bi nunum a eboa papa Time Herbal Mixture so immune system na ho odin ewo fom anaso oya bibi kakra bia ne wani ha ne wani twuntwum so saa de de ot front na enframafo ani achi emrofo nom kotran kam na enframafo mani achi kakra bia driver na dan ubekumi ude bekumi why ana mummu de ne ka obeka sama hwa into drivers in one mu dwape afidi okotisa tetede eden na bo on communicate mi nkan enti wani twuntwum so kakra bi no ani aha eno no obepe Time Herbal Mixture no bi mepa cho bibia ni nese opeso no mu dinsa wo so afre 0244417669 0244417669 open dudu atu ana ope baako bi atwa okọ herbal shops ene pharmacy shops a wonsa ebeka bi ewo ho no mo yan toa Kasiebo no so akọ yan anim ewo eye ensamfoforo enso emu na yado ekọ eye emfinfini mantamu eye Gomoa East Masino enso emu ene yado abo ede awrai na manimbo abeto ya apro so ejiremu ese eye mami bia wadi fisia polepole aduosia enum our friend say Auntie Esther wane ne ba abemu a wono so waye jadini mapa a wono wadi fisia polepole aduanan enum 45 ofra no so say Samuel yakohene dogbe na dia tie ni say won mu chese wo mu ofia eye madam akua Esther na say do na friend say Auntie Esther ena wo boye nkyeremu yo wo chese won ka bi hyemu owo ni fia na wo tese agbagwangwan agwo fia ha na radio hwan ye Ethiopia ye aba pono na no se wo ba behuni oba ye no hu se eye abedwaku amu na hwe anyamodi dwumade ntotoye eso eno ye Electricity Company of Ghana wanu mo adwuma yefo a ene wo mato magumu atenso omo ehwe eboa se de be obi du omo ka na wo ma hwe no ma je omo de from se National Monetary Team no wanu mo animu nie santan omo nam nipa makomako enan eno si o moba ani de no obuo kwa so mo nantese anom tem so hini yan na yabrese yaba ne yabehwe eye monyira moden no se de no mase bi eko ati aja omugusu omudidi omo nkwama na wase obehu ani se
ECG adwumayefo yi afiri ase mu ye dede dede mu ye dia mente ase mo ba mi fie mo se mo ba hwe nyamode dwumadie ntotoye sade ate o mi fie a asiwe dia kanye dede yo eti wo chem se wa dede ne gusu a ekoso na ne ba mu a eno ono ya friend se Samuel yakohene wono epie ye ano so na dia na mugusu a mu eye eti wo chese no mu a no baba ye gusu akoso na no a cheso mu hunu ya ya abegakwa mu na hwe nyamode dwumadie ntoto ya so adwumayefo yi wono mu afiri ase a omu edi eye mami ne bayi mpabro a chese enya asem ketwa na sara wusemi ezi ogomua eye nyanya no adade mame madam Esther wo ono akaza tunanum tuetechire nsem ni mu ekire amane boni Bernard K Bentum mayenti me ho na nkwala fra me say ECG for aba eti me pie ye no me ba no apena mas me ba be maso ba baby sasa na o hwe hwan na o shout eso amafo be kase ya ye riga eti ehwa na me pia no so onko inside okoye okofa ni kaki o supply ne lobsters pe no pani no be gina gate ano omo nam fall omo makwan omo so omo makwan eno owure mu force eno omo tuburo no popopopo omo ma no so ensuo bi da ho me kwapata omo buo mani no omo amam so na me hyensuo no mu obo me na me patanta kwa no nti ode ne so ode buo me nko ode bo we nti me so no ode buo me na me na me gina me patanta buo me na me tonsuo no mu atache no mu ho no mu e de akọ Adadi police station estate police station eti yakoe na ye ba no na omo oso akofa sojafo aba ye fie enim ho eti sojafo ni bisa na omo hu manim na omo ka asam me nkwa na ye nkọ solve asam no eboko eti ye tu ka na ebedu fie na ba na omo tu ye mita na atwetwa ahoma wo efie ho nyina ani awuti ye eye madam Akua Esther dodo na afra no Auntie Esther wone ne ba ECG adwumayefo akotu aboro won mo na enu achi no na Samuel yakohene dogbe a wono eye Auntie Akua Esther ne ba be mo a wono so mpabro no wono pa na je dodo ogu ni video mu o sere se sa de asie yi e wo se nhwemu ni atentrene ekoso sinti se ECG aban nsa na hye nti se aban hu se sa assault akoso a se aban etentu mame no eni ya assaulted no I hope se nya me nkwan so na me ya assaulted kaso ha me sure se biesi anche bia na wensu esi nti problem ti aban hwe enta na ye ni fault bia wo so no ogbetutu meter no ediko ye prepaid ndika your light sandra endra na na esan kotobi ania oti yei Samuel yakohene dogbe Auntie Akua Esther ne baba emo a eno no wo mo enaja ECG adwumayefo akotu aboro wo mo nti wo mo kyerem so mo pa atentrene ewo nyenya no adade ano ewo gomua East Mansin mu mfimfini mantamu afi de so kra enie yeda so mfimfini mantamu amane aba beto dwa free yaman boni Bernard K Bentum kro ya nchen kire se Oko University of Education wini be yetwaniti afen UUW abayo ba ko efe no Rita Anane me pa cho bra Facebook live na bra be abayo so no say yes Nyankopon to no bonwene ne pa na arawsama to abayo fefefe a o level 300 osua ICT oye ICT student ewo UUW na yesini nti ofri buni ano no Jama North District Wabuno region eho na abayo Rita Anane fi na wamko ni hostel wamko kwato ya se Rita sign ho wato nanan wonse do enti asemi akwa yasem kese ewo University of Education campus womu ani abre pa ye ensem no mu hwehwemu nti die befiri ma babia no yamane boni no so nani die akire womu ye hwehwemu die ebesi bia no ye dimu nsem ba abesom nti uba Facebook live no aba behwe Rita Anane ni mfoni abayiwa awrosem yato no aba behwe sede otie ewe Facebook page ena eda no mawuli ede ato na nakwa mo abo atini fable kuma central said Dr. Baumia is coming oya ne dan oba o see the news is loud and clear inside Dansuman Sharp Cave na o see
special greetings nkoma onumnyam for Albert Ameyaw all praise obe parliamentary candidate ewo Wenti constituency Co-Mensa Pillar 2 Edifi Domiko Abinya ose Ghana Cocoa Prize has taken the lead in Africa onne dia ode abetum eno no kojo free body onso di free adwuma kon ose omayadwo na otie kase pa entia enkoma Dr. Baumia incoming president ose endis for there yenimuomo ose akwaso obi onim na wi a yenso kan ahwene ni manadwo enti de omo keka ne de wa ya tia bro akwa benfo bi otuno koshi asofo sofo nsi in the name of Yesu moja nka wanim ozma tia bre ampanzo Yesu moja anya ne hwe otwufa nso koi ekoye hi okoye bai Yesu moja anya ne hwe ne nana edusi ose Ghanaians should not talk and NDC serious take NMC bia form no watch talk ose omo kampe omo ye no emfutuo nkwa no mutu ose tidie onumnya for Xavier Susu ekeka wakoka asem kakra kawe asem no me ba no mi se no pani asem a ase asia mi ntumi moso adwen so ntumi moso ye ba no mi se be radio no onumnya for Xavier Susu asem okan no ono pani na asem a ye ntumi moso ufra no ntuma mpo a emfira ezaze ohun se de wo kano adwo betumi afra no ntuma asema empini kan wo betumi afra no ntuma ufra no ntuma wo conversion onse nse bi bo no betumi afra no ntuma ba we de makofa blanket crystal onse ya hado mu sei no yente Ghana sa yes edu betumi aka Ghana wo kan ye ne sa ba se u che mu di aba ye nka se mu aha anu odin okay nti all the ways wabe pacho MP na be pacho ntino mama yemfante no Buama da Costa I say good evening kwaku ani adwen mu bo adwumaden pa ma kronkron Ghana o say Buama Akin Bieni incoming assemblyman Buama wa bo ye Akin Bieni ananya Buama we ya okay ena Bieni fo na munshan mo eye na we see the oba a very young tinka oba Buama ache papa okay Buama esi oba incoming assemblyman oba ni gidi oba mamu showdown ewo enyinam bieni electoral area adakuma okay adakuma electoral area enyinam bieni and adakuma electoral area osi nchiankoma ne maame akua ye boa uchia na pa ti Buama so de be fam eno no adwenma yemfa wonso anu sei bibi ho no mo we se wo achim adekrum yeah okay o se de dem ho no mo pa Francis Botwe ade no no on a secretary o ema community no oh okay Francis Botwe watu message aba on oh yeah okay Francis mi chiao ya no echa na yamu amame na ba for yamu on the you dikru e wono kra wachia no wa ha on so wachia no ena abusuan pani nso wachia abusuan pani nso seidu ana oba ohima wachia ohima nso aso ohima dem ntini din order ana okay nja asa me kan on so be type aba nya nsori ti yechia omo no mu ni light no oh okay ana omo dodo nso keka ko be 500 no chip compound oh ana mo kwan so nye ntu yade ya to ye di usi abobo yazo ana motoso ewusa peni ni abobo ya mu ye na ma wo so dada na open for san oh ebi for bread was ada so kungwe ye ko UEFA Champions League matches ni bebre ato akoso enfo na wi asisi ayi Antwerp ne Shakhtar Donetsk adwo the Shakhtar Donetsk oni mbom kakra ena Atletico so de ne ka ho okay Atletico Madrid ene Feyenoord Rotterdam ana anya Rotterdam okay from Netherlands okay ena Royal Antwerp maka ena we so City bebonne Newcastle ni PSG bebonne Bayern Munich ene Milan
ebebo nne FC Porto any Barcelona womo dia na Ahenkan FM be commentary no Dortmund ni AC Milan okay Dortmund ni AC Milan no be mampa Dortmund any AC Milan and FC Porto ewo Portugal any FC Barcelona ewo Spain wo mienu de besia ni Ahenkan FM the live commentary bro ti yana wakae na wahye so and Celtic ni Lazio so ewo match and FK Kriva Zizenda Bagred won bibi jeju omo se na eni a choba sana eni a ko boy sana spelling se ne FK Krivna Vivinda Bagred we got you and a young boys Ben okay I think say see you for Champions League next tino me patro ye kokora no memfa amane wentwam achim anamase ena adwoata awanya finhye duosianum 65 years oye prophetess komsheni ba oye adwuma ewo Muzama Disco Christo Church wachima namase no one Samuel Kwansa ene maame Arabata ena edidwuma na yedi owura bi Kofi Bona na dwum kane kakra ebre no se onko ba besa ne yare na papa wanya finhye dio 60 years wayira yehu ba bia wafa ama so hia ba papa entikrata yi akonakono yi afri Anamasi police station aba se yemfanto ya fidi kase so wawani atwa owura bi so bia onya be finhye dio sia na ase owo adwum hawo kakra no ya na odina ben police station bi eben ana se frey 0241 113 072 0241 113 072 na wone wonmo endi nsawoso yeko enwei mawuli edie ko Facebook live Billyman technician on duty me din edikwaku enin kusi Buodumene adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanimu kan Kasiebo na si yesi achamu pi yemamumo ni tie Eye kikim eye bonfrete me Canada Ghana